Akuapem me mama hao nananom mpakamfo nananom edukrofo ahemia yenuam a wofi aban mu police service immigration police commander ena yen MP a otigwem say me mo bibiara ha na me sanso mo bibiara akwaba eye me ni JP na sanso ya ma wa say meto nsa frɛ m se mombra na mombɛtena ase na yɛn bogwa na yɛn di Akuapem ho nkɔmmɔ nhyehyɛ ɛne mmara no ho nsɛm no mode Oseadeeyo ama maba na sɛ na gom ayiri de megye di sɛ ɛnɛ yɛbɛhwɛ yɛn adwendwen na egu ɛne yɛn mmara a ɛwɔ hɔ a ɛma yɛyɛ Akuapem na yɛfa yɛn tamapa ifra medambo bibiara ase Akuapem Council no enwa ne se Akuapem omamma behia na sebe mmra eda ho a ema ye Akuapem no ye betie mu nsem na ebi wo ho na ese ye yifim a na ye ye fim na ese de ka ho na de aka ho ni na ye Akuapem ho adwendwen ne mpuntu nti intine enye adeboni bia se ye emergency se ye behia wa ha ne ni na ye ne papa mu Akuapem beko enima na efa ye na ye ho stakeholders a sebe wan buebu wan djuma pa bi wo yansa aseso a wodi dwiri sika na wodi dwiri enyonyam no won so waka ye ho a say ye ne won tena ase na ye bobo o man ho nhyehyei results hospitals every government institution bia no wo Akuapem mu ha de na waka ye ho won mra ne won hyehyei sebe eti say ye di so yen so nananom ene Akuapem so ye won yen mra ene yen hyehyɛ a megye di say obi biara di obi a de so a ene central government a ye betumi akɔye nim na ya fa yen tema prefra eno enti na ene wie mato nsa frɛ me mpakamfo ene ɔman na se mumbetie na nanam mpanyin a woni mamane a wa hyehyɛ bida na wɔwɔ ka na wɔwɔ kyerɛ ena wo hyehyɛ a ebema Akuapem akɔye nim medamase megye di sɛ yɛn hyehyɛ ne yɛn komo a yɛbedi wa ha na no obia de beto ne komaso obia de bɛyɛ na so eti sɛ ɔde yɛ na ma Akuapem nkɔ n'anim medamase pi medamase sɛ meka ne sanso a na eti sɛ mede ade ba ku twem ade a ɛda me komaso pa mede twem sɛ na ɛbɛyɛ o man behu sɛ sebe ye woyende na ukowenim na ufru mbegwa na sebe urufru dua na mpanyin so piawa na se wo bɔ waba so meka ne saade a ene chidom hene miami chidom hene na chidom hene mpatro bragwem na sebe yema ye nenanom nananom mpakamfo na notobo megye di sɛ mu ne me bɛyɛ baako na mo begye ato mu sɛ aban yi bai na opegya mpanyin wɔ mia bebree na mete no na wepegya mia me chidom hene na eba ne saa de na ɛkyɛ sɛ wepegya chidom man na me bia ka Akuapem no na wen ye na edi kan yen ramahama tena bangwa so no na edi kan no oyɛ no CEO wo Metromas maniko ju enim pa oyɛ djuma pa de sɛ Akuapem enyonyam na so wasan betena bangwa so na wasan afrɛ ya yemba nana Mamfehene a oyɛ chidom hene a na ti sɛ Akuapem yen so ye bɔ ni chidom na yeje nutum na ejuma wada hye ne nsa no waye ne yiye na epegya Akuapem na interne me ma ne ba agwema na me pese me kanse na Mamfehene on behalf of the chiefs and people of Akuapem we would like to say congratulations na ye ka ho ye na obeye ejuma no na so unso mentwa we chinkyere ye we chidom de boko buman chidom SSNIT board chair fufura waba oye yende menja ahemu ye ma no wo hia nnwuma wo hia ne ma bebre hwe na for say yoyo
na bɛboa Akuapem na yɛntu mpɔn medama ase pa medama ase nana utiri nkwa me wɔ hɔ ma wo da yewura Oseadeeyo Kwasi Akuffo ase saa enonyam ɔde ahyɛm nei ansa na bɛka biribi no bɛsrɛ na sɛ na ɔhene kan no ɔmampanyin John Mahama saa basobɔ enonyam dibi mo nyinaa aka me ho na madanase sɛbe Ghana fo nipa dodowi na so chiche na wakayo Akuapem na abesomisha na asida na se yademanu na ohene SSNIT fo adwuma wode ahye say ne ame metiase ni se adwuma fo sika a woyɛ adwuma wote on nkakrakra de to achibi wopɔn adwuma na wakufia na wanga sitremu ayɛ yiya ma wo na sasika no na ahye nipa bi nsɛ sɛ wɔnhwɛ so mbɔ ho ban na adwumafo pɔn adwuma wɔn tumi atrase anije ene ɛnunti madwuma ɛwɔ mso yɛ ketewa bi executives management a wɔde ama on many board trustees no kwan bi a ɛbɛfa so ata wɔn akyi na wɔn ayɛ prudent investments na investments no ba koyi ama na sika no ba nso a wɔn anyɛ no basabasa na ni yɛ abɛyɛ no ɛne ane adwuma wɔde ahyɛ yɛn nsa but of course ɔhene adwuma bi enu a yɛ amfaso ni yɛkɔ enye den a bibi befim na esane se na okay Akuapem din mu na migina na mre hyebo se menkoye hwe ya nkeka bi beka me na bi abeka Akuapem mehye sabo no nanso nesese film ba bia Akuapem saka ne de no ohene anu so de wontumi nyem fantwa ye ho momma mo nsem momma